Sabe no mo mamu. Odisi anko a akwadwane mo mo amabe. Wo de yempe be bintre na me de mabre kra. Fie. Nse de o mu kase. Abo bi bakuru mu abetete na ese. No kro mpa o. Sheble. Asa be na woken. Na asam na nya no kra. Na de si de loso. Na me twene mu amenti asem. Asem a yesi de rose na asem no kra bi wom. Asam na ye ka ne sa na nya nkora agro. Hwe ade no abo no ba wotiem. Hu otetiam. Me say sa wotia anya de woni betimi aka gu so da. Amwada. Ekomu amema ni hana. Emema. Na gabu aba no wokemu a. I was say tena mbete no ni ateno ni ache no. Na we asembe. Enti wa ya ho ba so be cha bo no. Na na dwi me na me no mienu nya ye na be. Ono ma mienu. Me so sunsun amfa me nka ho. Na wo kromani no asem ba no wo dwane me ho kra kwa kosia no wo dwane. Ma me ka so me se wo wo ni kromani o. Na wo ni ho. Obi ene sabe so no bi ode ne be ko. Na me hu se owu ba na me dimiti kosia. Me shebre me si nana dwi me na baby kura bo no ba me gina ho no akopem so beba ye so de mbekọ a o de oba ate na de echa na de na be kire mpanifo ade na be ma hu ahye o be ma wo gina wo ka wo esa na de wo ko na hu ahye o mu sa ade ha shebre so awo ehu fo dodo wo akokuduro pa o na asem aba e wo se ho na ka wo be ma me kenke yemfa nyi yedin wo kromu a yemfa nyi yedin yemfa wo nyi yedin na ka de yede na uni mema tete wo kumo mo enya bi ni ani o yemfa wo nyi yedin edin we de misrawo menya ho wasa be kwaji sa edin we kamere yefi nti wa no wadwene mu wo hwa amere be sa na ya sa so ni ba wa wo hwa amere be mu sa na ya na ba me de bia no mani timiti be donku mu ho donku bo na asase nti wo chiri mu a efi donku bo bia no na asase mate o de mate what in say so se donku boom mate wo timi nkan okoti aho me ni be hia nipa koro a wo ye no ye be hu nipa koro me no na ni be mi na me ka kire wo akokodro na be ma wo bezi nso ma se wa be ma te se o sei wo ka kame ho nka me kan ye ene hyebre me no beko wo de me ka ono ha beko wo de obetimi nka me be ma ye no me ye no fie sa she Asiama ahwofe Asiama bronye ahwofe Asiama brompo ahwofe ni o Tell me anje uta se na me dejo wago dejo wago sa oya no kan bi bi atro wa mu sekure bi bi abesinse mu a eduda na ju abu bi betu adu abetinu obi awu asa me dem me fawo piano jo wache me anajo na me kwa hwe me mpana no je ma me piano jo rabi anko hwe wo mpana na jo wodi ahwehwe na wia wache meko anko ama me kwa hwe na anajo o me anko hwe wo mpana na jo ya ko hwe na wia wache anajo ngam yeko shesu Dabi anya abu ane beye
Obetu acho. Uwu abaya meyana. Ayi ababira chari abu ayi beti sine chetene kora nyama sam mfano. Aya sebe ma. Aya sebe ko. Obatampa. Otolege. O mami eju agro e ode. O yakwala. Ha? O jimi na oni wo. Mi hu asema mi nka nchiro. Wacho. We mate na so. Ma we na so. Kafira. Mi hu asema mi nka nchiro. O ti fia de na woju ofia. Ya nya wo den. Mi kasa nchiro sen wati. Ha? Enti wo yema nka bebre se wawu. Wo pese wo kunu. Me ma otu ana. Me totu ya blo nwa bonu tu ma ama na fi wiase. Na hu ato. Hu aba wo tutu oda. Na sa wo sin be ma otutu. Utiwe. Suban ya wo titi fie. Hwe o me ka to mo ate. So once se wo suban. Na wan di mi be mamachi. Ama man cho nyansa na di ma mi we yachi a. Da cho be bre wasase we su se. O woni dia. Me money dia. Me kasa pa na te. Men blebia. Tell you what, o mbelebia da na ho. O da na ho sa titi de. Mami ti mera meble. O mere. Obodo wo se akwala yo. Wo se akwala yo. Yo, you dey make de ya chiro na opati. Me si di mi machi na me cho nyansa. Jase, ama comfort. aboa na echichi nipa okro mu ano. Anam se mama so nte se no me bi ana etukro. Hey. Ti se hwe ni mani mu ye bibi fa ho. No me. Se de na nanam se no. Ama comfort. Misrew. Hwe na ni mani mu nya de obetimi ayafa ho bia ayafa ho. Dauro. Na yensia no. Ate. Ti ye me se no. Comfort dasi. Jase. Ai ma. No me die. Different. Ai ma. Menim baby free. Do me. Ade. Kroye ye boni bay. Watiana. Why did you me akakuri? Me de menim. Hey. Asema my comfort kan de. En se se tata ho. Sanse, wo baba besu bi ade ni pa wudie. Eje se kroyi, ye tata ho akuru bebo. Ye be san kwara. Afi de maka sabe de wo aso ate bi. So what is ana dwi? Chese, me ho dwi mi sam. Ne di ni. Mi pie ba ni mu akura be jijina ha. Afi akura na mete. Senka ni ade krokro ba so ama. Afi de. Safi de waji mi edi. Ade ba na. Waji mi edi. Uni bibi. Ye mema o. Sabi yen sin so ma sa ya ham. Na na dwi. Kame ho. Nyenko me opokese mu. Ni enwete bi mu na. Nka ma ho. Nyame no. Nyame nko pokese mu. Yenko na TV ono yenko gina ho nhwese bia obeba na ehu ade kro ya de ebetumi ache na ache no. Na sabe kura ade. Na ka yenye de. Na wadi yi obi dane no. Musubi no nko hwe ne tira kwan. Na obi enya se so ye nwane me nyu mienu. Yenko te no nyenche no. Na wo do be na bi gare o. Odo be. Ade isi kunwa eni be wu maka wa sama chausa ana pesa tintintin a wodi kunwa ade O se die ni hu na wo ko na ukosia ye che no owu ba na ukosia owu be ye kan kwa bia na nye obia o ne kunkum obia na ewu ni wo dada sa nti yenko ye ntano ye hu na ne ya che no ye na be bo dwamo mo bia hu no o se yenko ana dream yenko yenko na be ko so wonu a emra esu ni bai the free du baako du mienu donc won ne ba yenko teno samre na wo usuro na me di wachi na pokesim se hwa wa na nti wonko media me meko me se meko na me se meko me na me nwen ade na esida Donc kan e kwa wodi ba kwa wodi kan e be de. Mano wayo cheche dam de minika na wo. Ade. Ina wuyi. O ka kan ya shi wa ma me fa kan ni kai. na so mu si yen na wodi kan me de kan ya sam de mi do ade ko ni yenko ni me de hu ade Enfa no. Ti.
What? And I'm going to one name is Aden. yeah. Me say abuakron me shebe me wi na ma dia chiwe atwe me Sabe de uye de mo me no. Abola me kan no. Anya de da fumo. Yenko. we mu na ye pebe ma me tinya ma honko wako fi de kanya ni nyina ko na matena atwe abuakron me Sabe me shebe na me kasa se me pato ohu nya me pa. E me yene me. Uye. Me ka sa o che o so. ye twen no me se ye twen no ye nie omra ye twen no se aboa we osi wo adanfo be ma odi wachi ye ba na wo se na aboa na wo da hanum hwa nkrom aboa kro no de me shebra de nyenka senka mewu atwen no tsna atwen no aboa be hano ekwa ko bodu baako ekobo donko abo akromai muso na muso yese dumienu ni entemna abo akraba abetina ha ewi ase me hunu abo akromai ayese Aqua wepa. Na no be mo pa na wo hu sei. Me catch it out say. He knew uda na ususu da na kuma musu da ya muse na aboa be na ya gina ho awen ya abonu num no sia ya hunu be Me ke ba de na de wa me ntaso. Ti me catch out say he ni ho de ne wo He wo. Asa me bo ame nka me ya mofra. na Aden tina ya wen ya fiti ahomache no bayi duba ko asesen abepem no num ya hunu hwe ma dunu ho ame ntaso se. Ye de na me nu nkwa ye de abo ya ma dunu ho sa ana wo je do bia me de me ni edro bia me catch out say nipa wo ho no ma be ma se wo nya kokuduro akokuduro na de wo nam o akokuduro ni wakoma na de wo nam adi kunku nipa won so me nya kokuduro na me ka say yenwie no hwia me ana eba bosome ana eba nansa eba de bia na we na minim se sa na do e kwa se minim se na wada o na ho ada abo na wa ma no me dinu wa me ntase me de wakene de bia menwen o de bia menwen isa ba ni se ni me hu de me nka ebi se kwa ye kwa wo hu no ndi sa wo so ba wen na beta wo tini wa wen na o be ka me hu me yan me da na me se na nanom ya se nem de to na na benko na ni braba ma de se di aba no enya de a eye koto aniwa ene de praye akọwo dabi enya koto aniwa ne de praye akọwo dabi ama konfo be ka kire wo se efi akakurenta de no me aye dai abraye ama ne yakoso nyina se bi yentro onye hwe ha ma fufu ye de emeda kwae dabi atankonya ya kai ti apam ho se hia wo hene fi dampan a emu nsem bebrebe yentro me fi nampan dabi enti hia wo hene enmanimu ya no ni animu na sabamre bi na manye bi ho wayam ye tuhu sa mai the person train na say the abano aboa na wasaye so no besu bia ne npewu no ye di afa ne say ye osa e ye okon ana tiesi kro di emu
ana sabi mpredi asare so de hia nko akodwane eti hia o de hyepra ko wa he na asam ne akai Animani mu ya. na o medi anim ni ebo nchidom ni ehwehwe abo akoro ni ntu so sa na na ja mitio so yen hwehwe ni mu ba ehwenim bɛn ɔhema ɔhene asɛm me fanto woni na sɛndeɛ no deɛ ɔka no kora me ma mu nyama so nte wa bɛsi abɔnkum ahim ni te sɛ franke mo sisi ano mo yɛ mɛma mo yɛ mɛma mo ntimi ndi sɛ anim mo ntimi ndi sɛ anim kɔ hwehwɛ abo akoro yɛ saa dede ɔkyekye nkrɔfo rɛ Asɛm na wobi na kɔwie bi na mfa asɛm matu anim a de wotu ama yɛ no no papa me bisa wasa wani abre a wani afikyire ho ehu aka wa wo himu chi ti wa bema wa bema kasa me kasa nkasa utie sa me kasa nkasa utie meba sese unya me yɛ ɔhema aprekopo amfo uni na so na otie amfo ka hu sɛ da chu ni hɔ a yɛn ni bebo chi dom ama akunya bedi de wo sha si ebebo awo de ya se hene enti bi ni na so na meten ka ho mpene ana mo obepeja mesi ho ana nso ha samo nya mema na mo ntimi ndi sɛ ni mo ame mi ankasa medie ni wo se mese mi ankasa medie ni mo akɔhwehwɛ abo akra wo kunkum nipa wo yɛn de sɛ de na no ma se what asɛm ka wote ase me mati ase ɔno a wote ase mema da ne ma obetu sa na mo na nyimire ana asɛkyena No. No. We are Bema bra. Abo abede susano. Madwene ho amenti ase o aboa wo ba besu a ade chia nipa mienu miensa ne wewu na me mmra na me matita mi hu a umya wantimi anya mhwe wadwane na ti na chia na obowura pom ho no a na me kɔhwehwɛ no bowura pom no mo be bia me sano no owura ye me kɔ no bia watimi besuma nipa wo hu me odwane de ebi kɔ osuro me mekɔ Abelese papa esiama Papa mo akasa motiwe a mo srese hwɛ mo ho se nti enye mo fe abusua de saa ne ka fe me hu ana we popo ntokwa ke enu mfaso bia ni so se ya mesrɛ mo mfa ne se ya anko mo ya nnuano mo ya ade baako nti kyem bia nim okutade na opa otumi gibi
osu kutade no pa on tutumi dibi wade da no fa eti se wa wodi wade ato no wa wasan kofo wade pepepe wate ase enti mondo dom ho odo e fese bibia misramu ntokwan fa so bia ni so me banam betum se mo mienu mutu wosia na mani agi fefefe ukona obi ni unu akon no ko genet ebe ye den na pataw ni na de ko fie na fefefe ntokwa nya de papa wo ntokwa bokuru ntokwa se nipa ablabo misramu ko fan fefefe si antina wate mo maami na osori ya na de bia o kamu ntokwa tumu ntamu no o ka bibia mamu ni akire wo enu maami achi biom wate na me kan o maami ka se yesi a ani akire o maami ka se woni abebesa nko a eno ne nko biom o maami ka tro se abebesa yesi a ani akire wate na me ka tro Tiwani mo nya fefefe mo nya ba ka sa so mo na tiwani onti na ni ma onya e se me maka chen se so maami mi ntete no no wo ma ne maami atete na e so no a abla bo ne be basa o Bodom na onu wo ho na onu wo si on hwe mu mienu mabla bo yie na de bia opɛ ba ko pɛ odi ba ko achi ɛso onu a papa me de me ni ha obi a o me ni ha obi ni ane me pɛ na asɛm mitimi hu me nyina nso bɛ brɛ ne ho ase ne wo ho sɛm yɛ pani sabe asa pɛ ɛno anu ɛno me ko ayɛ bɛ abebe sɛm hu so asɛm bia ni ho wo na asɛm wo to ni yɛ ba ko Aden. Entu tu mafua. Na me na wode me ati ana wo sa me tira ankoda no saye. sɛ wo ntiri bia Wo ya se. Nukura na Me me de me mpesa. Watu tu mafua. Yimi ma sem firi. Enfa me ma sa mo mama ka ho. E me sa me ntira ankoda no. Ankoda no si kwa no ma dia. Wodi wa no mo tena ho sa wo yere tira ho no mo sese. Onye mi se betwa da bi no. No anu mu beti eti amani. Bodom me pɛ wasɛm me pɛ nkwala nso asɛm ne yie na me pɛ oba tan die o ka wo mabum saa na mpɛ sɛ wo yɛ saa na wo nya ni ti na me pɛ sɛ wo hu ni sɛ wo sɛ wo mu ɛne kura na me ka wo Ai so tu jamani. Dade o yɛ no ahwɛ mabo da ko mama so ma yɛ Wo ba ayi ababra shaki abo yele. no watena fɛ be sisi able ya na dia kwa wo de akwala yi fa su wanhwɛ ne mabo da ko me de me sa bɛ ka wo me pɛ sɛ me de me sa bɛ ka wo nti ma me fa me san ka Ma ba abra mu wa mo me na sa abra ya abo ba abra wa ba bo me abo no.
Dimachi. Me. Ai, Dimachi. Open you why I'm mimi wachi. Missy Dimachi. Midi wachi haina midi wachi miyako. Dimachi. Pana yako. Missy Dimachi. How Dimachi? Open you why?